so has of your one as income did. Desa yo pese be she numre ni atwa kra de ama ni ama nkwaje na nipa nyina nya ahoto yare dom hawo kodana o Yesu Kristo di yo nianom ni je bebre se Akoma FM 33.3 Omama me akonja mabejina han machire mu nyame asem kakra me Bishop Pasho na mejina ha numre Pastor Ben me ko school da maba ngwoduma na meye Sabri amabahe nyame akwankyere baba ha mini bebia akọ nyame kyere me bebia me nkwa na mekọ me baaye me hwe nkola ye nko school ensu aye nyanom eduane kom ahaw bebri wo nipa so nenso so de me ka kyere mu nwumre se me kyere wo se ne obesori anopa no aka kyere wo se Yesu beda wase menye enije eye tie me sremo a obi afa na ni nkyere nyame kuru ye ohye wo kese enwumre onwadofo ununua woyire woma wabusua obi a how down so obi a etwa down so yare bia na emodin ekom ehia kwantuo awade de how bia fabra nyame kuru enwumre na obedru ho a ho na obehu se obi ye frɛ no Yesu obeje wo nkwa onwadofo tie me gidie eye prekope man sheda na me ba ha obi kura mre na me dia bem wo mo na be frɛ me de me ba enti me nche meko na mesrem a the number ni obi anhye no so we refi crowd ebo 0244 na hwe o phone no so PASHIW 0244 Pasho onwadofo enye chinije na meje what na sorry ba akomu fie nu na wunya hoto unhu fa hodie wa wonko wanim tie me biomo me se ukoji aye o doctor o sa adwene mu yare dompe mu yare do sa ye funu yare de doctor awoje awo me die na afran beka so ahima mu asema kire wo Usafwa wa asasi ya so di bia upun no anya fa ahodie umpe we na opedien men yu hu achini yo wako sofu 1 sofu 2 sofu 3 anye ya me se bra passion ho anye na usan akọ na wafu we ni be hu ade na kwa we di adanse akira dasa rewre fiefiem di metinye fa yarefo eto kon wo mo bebubuo wo mo ma yare wo mo nya kwa nkonsia wo mo ni adwuma obo hokro lawyer ya pam na free lawyer adwuma enye nia me se akwankyere no bra na from be church say no be ko so fu bi sayare me se akwankyere safo ano me ho na ewo wo ba me church akwankyere one on one me nie wunie bra uko bie ya upunie we bie wa fa onema umpe we na pede pe kwan na bra na me krom 4 days survivor uba ho ato satu radio no so na tie mpa bo ne kadi machi owura Yesu me de me kra ene makoma nyina to so o how bia ewo makomam ewo me fie etimi amemu tu free mu ene da ka se amen ye fa nshirama Yesu o chanopa o sori a ya ahoboa de be tie bia no enwumre no uba nyame kuro community center uba be hu prophet Bishop Dr. Obeng ayesa frame Pastor Obeng aka Pastor me fie uba fa hundie be ya odia mesro manyu hu achiniye peka ene ochina eye nanaipe me free ho a unhu me biom enidaso wo homa afa hudie wo homa ahoto wo homa we na mesre mu se peyarefo kokrokrom pemaiman mu refiefiem ebubuafo enifrafo agwarefo wo ma komdu wo mo maduma seye fa wo bra pashe ho na fa hudie be yamodia enkwaje be yamodia we na mesre mu muntie me how atetiye konana yare dom hia akodere wo no branyame kuro besia Pastor Bishop aka Pasho menya so fon be kire so ahimem asasi so wo je wonkwaje safua na wo me ho akwankyere wunie minie one on one se wo wia na ukona se won sankyereni a memfrɛ me dinda na wa be se ye wo fitiase wo baabi meka kire onwadofo fa koma Yesu Kristo nyakopon sisie no so boni na di papa na nkwaje be yo wa wo yare enuma fidiare mi tie nyame asem buafo fa mo bra fie na do mo ba wa be hu sankyereni senya meka kire mo no onwadofo ufiri boni ho a insra be yo dia mami we onya sofo we onya sofo emo ne fa na adwen me sisi krom afo ye se tie nyame asem tie nyame asem wo so fidie ni mami tie eyese obetumefu ba ntumefu o Kristo som ho me mpesa omo abi fie hyemu wo ti de America na se omo di fie atom so omo di suro hyem adwene mu we wa konfo enya ade a oba beboa kro we se kroma na wa ba no na adwene ne se oba bebu ye kwase a
What you say? Me kwasi on me say me kwa akudidi. Choba ya wa ase hu. Me kwa na me koto wo mo. Ati wonu na me hu so yi ensan firi ni suit mu a wo ye de onum. We ni papa. A wo ba be ka che so enso for ba be gini pankwa e wo krom a. Nyankopon na ne wa adwene o. Obedi yankwa. We nyame no, ane wa adwo be gye wan kwa. Odi bi na be ka ho. Won ya dwuma bia. Minim sasa na wo be ka. Minim sasa na wo be ka. Me fa de na ma wo. Oh, ko so na dwuma me. Wa ko wo de o ya na wo de mo ho sere o.